Maame ma wakɔ aba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwowa Searching. Kwame Asare Obeng, Gomoafoɔ Member of Parliament. Gomoafoɔ, mahu sɛ moastarte ɛrenum ho ba, moanum ho sɛ sɛbi mode A plus kɔɔ Parliament. Ɔnyɛ busy foɔ, A plus ɔnim mu bi obɛtumi de aboa mo, ɔntumi mfa mpuntuo biara mmerɛ mo constituency no. Quick one, A plus, ɔnte sɛ ɛsoro ayi asase ayi, yi sɛ wobɛkɔ he, sɛ wobɛsensɛn wiem anaasɛ wobɛyɛ dɛn. Because right now, ɛsoro na ɛyɛ NDC no, because ɔmo na ɛyɛ majority no, ɔmo ayi wo. Ɛna fam na ɛyɛ NPP, yɛ na ɛyɛ minority. Action 8084 no, yɛ so yɛ ayi wo. Ɛsɛ wobɛsensɛn wiem anaasɛ wokɔ akɔtena Speaker of Parliament nkyɛn, wura Bagbe nkyɛn, anaa wobɛyɛ dɛn wɔ Parliament? So wobɛyɛ dɛn? Wokasa too much, wano keka nsɛm. Wosɔre akeka keka amanfoɔ nsɛm sɛ wo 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 yɛ clean, wo wo sɛ woyɛ clean. Na sɛ Attorney General ne yɛ NDC ne nti, Mr A plus abɛka wei, ɛyɛ me dɛ. No, A plus, wo gyina wo yɛ clean. Wano wano wei, wano pipipi, wano so afɛ didi. Fa tena Parliament, ɛfa ka nsɛmpa, fa pere mpuntuo ɛkɔ Gomua. Ɛnyɛ amanfoɔ ho nsɛm, ɛnyɛ NPP ho nsɛm, ɛnyɛ NDC ho nsɛm. Wonyɛ NPP ni, wonyɛ NDC ni, woyɛ independent candidate. Dwene wo ho, dwene kwan a bɛfa so apɛ mpuntuo ɛde akɔma Gomuafoɔ no. Ano keka nsɛm. Esi ɛsɛ NDC foɔ yɛ yiwu ama yɛ NPP foɔ kora de yiwu ma yɛ akyɛ, yɛ yiwu ma yɛ akyɛ. Ɛna de wokɔ join ne NDC foɔ. Ɛna right now wano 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 yi a minim minim yi, A plus minim minim NDC foɔ so yiwu ama yi na wobɛgye kwan a bɛfa so nya mpuntuo ɛde akɔ Gomua hɔ. Wobɛma wo constituency na brɛ kwa, wo constituency no ɔmbɛbrɛ kwa ɛnam wo ano asɛm nti. Obiara asɛm wo na wonim nko na nim secret a ɔga na nyina wo na nim aban biara mu asɛm wo. Sɛ ɛsoro ayi, ɛfam ayi, sɛ ɔgye sɛ ɔsensɛn wiem, sensɛn mfimfini. Dɔmani mama wosi yɛ wura Otumfoɔ Osei Tutu firi akwantuom ba, ɔnkɔ Bawku na ɔno Bawkufoɔ nkɔ kasa na ɔnka mo mu down. Wonim sɛ panyin wɔ fie a oye fɛfɛ de, wɔn sɛ panyin wɔ fie a oye panyin ɔne hwee kora ɔdɛ ɔwɔ abɛtwɛ. Ɛna na wohwɛ din ma Kevin Taylor de di Asantefoɔ atɛmma bi so ne so no, wohwɛ din na Kevin Taylor yɛ Asantefoɔ ɛde di wɔn hene atɛm no. Afei wɔn sɛ wɔn hene no ɔwɔ tumi wɔ Ghana a wɔkasa a adeɛ nyinaa tumi kɔ fam, a wɔkasa a nipa yɛ din, wɔn sɛ ni ɔkasa a nipa tie. Kɔfra Agyemabadu dɔm adi kuro no ne kɔfrɛ Kevin Taylor ka ho, John Dramani Mahama ne fa saa nkɔfoɔ mmienu ɛkɔ Bawku na wɔn kɔ kame Bawkufoɔ no down. Na ewura Otumfoɔ Osei Tutu, yɛsrɛ no, moma ne din na yes, moma Asante din na yɛn mpa abɔ din na keka. Moma papa no ɔwɔ n'akɔntuom, ɔdwena home, moma ne din na wonim sɛ ntɔkwa no ɛyɛ beyond politics. Wonim sɛ ntɔkwa no nsa afono Bawku ntɔkwa no ɛna wobɔ ntoa 2024, woyɛ campaign, wo se woba Bawku ntɔkwa no biribia bɛkɔ fɔ no. Yɛ NPP ni Bawumia nhyɛ na hyɛ ntɔkwa no ase a Bawkufoɔ ntumi anya ntɔkwa koɔ no. Ɛyɛ mo nya ntorɔ no, politicians, Mr President, mo nya ntorɔ no. Wobɛɛ no ntɔkwa no ano ayɛ deɛ nipa 300 ahwere ɔmu nkwa wɔ Bawku, nipa mako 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 a 300 ahwere ɔmu nkwa ɛwɔ Bawku. Wobaa 4 months yi a o woso wobaa peace, wobɛka me biribia down. Ɛna ntɔkwa no afei kura mpo na ano ayɛ den no. Ɛno yi a yɛwura IGP a wɔappointe no tete yɛwonu ɛkɔɔyɛ, ɛnyɛ Nyame na di ne wafɔ fie a ɛnka yɛate asɛm dɛ Bawkufoɔ shoot ne kaa no because of sɛ na ɛyɛ ayi bullet proof. Ɛna Nyankopɔn fa no ho ɛna ɔdi ne wafɔ fie ɛna ɔdwane firi hɔnom deɛ shoot no ka yɛate asɛm dɛ o Bawkufoɔ shoot ne kaa no. Bawku police chief commander a ɔwɔ Bawku hɔnom ne fie nyinaa yɛtwa gya atom. Ɛnura yi a o Bawkufoɔ atwa gya atom. Woso ba a wode peace bɛ Bawkufoɔ wobɛ sɛte wɔ mu wona wobɛyɛ sei. Afei yɛwura Otumfoɔ Osei Tutu ɔtene baabi a ɔdwe ne ho no, ɛna so wosrɛ na wofiri akwantuom na na ɔnkɔ kame Bawkufoɔ no da na ɔna ɔkasa a ɛwɔ mu. Afei de mahu sɛ panyin wɔ fie a ɔye, mahu sɛ papa no ɔyɛ the king of kings, ɔyɛ the ɔyɛ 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 supreme bigger figure. Kɔfrɛ dɔm adi kuro na fa Kevin Taylor ka ho na monkɔ Bawku nkɔ sɛte ntɔkwa no, because yɛmpɛ sɛ yɛwura deɛ akora bia no bɛkasa tia no. Yɛmpɛ sɛ yɛwura akora bia no bɛkasa tia no. Yɛwura Dr Mahmood Bawumia, woka kyerɛ Bawumia sɛ Bawumia na ama ntɔkwa ne kɔ soɔ. Ɔyɛ mampurusini because mampurusini ne kosa asefoɔ no yɛ dɛ ɛko ntɔkwa no. Bawumia ntɔkwa no hyɛ ase na Bawumia krampo yɛnwo no. Bawku ntɔkwa no hyɛ ase na Bawumia yɛnwo no. This is beyond politics. Wei yɛ traditional ntɔkwa no, yɛ traditional, ɛyɛ ahemfo anaasɛ ɛyɛ chiefs ɛna ɛko. Nti yɛ traditional. Nti mo mo nyina mo mo kɔ mo nyɛ unity na adeɛ no mo solve na mo nya politics. Obaa na me bɛ calm it down, me ma peace aba Bawku, peace aba Bawku na nipa trɛ na ahwere ɔga no. Ɛna ɛnuro yɛ a wagye pia woyi no sɛ ayi tɛtɛ ɔkɔ hɔ no ma ne kaa nye nyame na di no afufi a nka esutu no ma ne wui. Peace na nie, peace na na wo preach na ni, peace na so de baba Bawku na ni yewura John Dramani Mama, peace na nie. Wɔnyɛ peace o, ɛyɛ conflict na asa de bɛka ho. Wasa bɛdum gya no. Yɛto aba no, Dr Mahmood Bawumia onya sɛ wɔ Bawku hɔnom, onya zero, wɔnyɛ bi wɔ Bawku hɔnom. Wo na ɔmu to aba ma wo because wɔsɛ ɔmu bɔ sɛ ɔba a wode peace ɛba hɔ ba, ɔbaɛ ɛna peace no kɔ nyɛ peace biem, ɛyɛ conflict. Ɛyɛ mo nya atorɔ no a mobɛdi aba akonya a motwa tere ɛyɛ Ghanafoɔ no, monya atorɔ no nkontompo nnabrabasɛm no a mobɛdi akonya no a motwa tere temamufoɔ no, moyɛ atorɔ, mo lie your way to power. Na afei deɛ aka nyina na aboa bɔ mo. Afei wofiri Otumfoɔ sɛ wosrɛ no, afei de wahu sɛ ɔyɛ ɔhene kɛseɛ, mahu sɛ ɔyɛ no mpɔporɔ kɛkyɛ Kevin sɛ ɔnya n'atam didi, ɔnya atam didi, ɔgyae Otumfoɔ sɛ tu ne manfoɔ ne nkoda Asantefoɔ no atam didi a bibi a ɛbɛsi Ghana bia yɛwura Otumfoɔ sɛ tutu ɛbɛ intervene, ɔbɛkɔ mu, ɔbɛ calm ne down because ɔno ɔkasa a obiara tie, ɔkasa a Ghana ha obiara tie. Ɔma gyina ɔma Kevin Taylor bɔbɔ mfiri aboa ne na ne kotodwe sɛ nantwie kotodwe edidi Asantefoɔ atam, ebi so yɛwura so. Wodidi Asante atam a, wodidi yɛwura atam o, wodidi Asante atam a aka no mpanyinfoɔ na ɛka wɔn asɛm sɛ atɛtɛ ɛka wɔn nantira na ayɛ dɛ na aka wo to. Wohyɛ din na Kevin Taylor didi na atam wɔ kurom adwan dɔm anim a wohwɛ na Kevin Taylor didi Asantefoɔ atam ma bi so wɔn ho ne so ɛma dɔm angyema badu kɛtɛrɛma butuo esu didi na atam ɛno nso hwɛ. Afei ntɔkwa si a ɔsi yɛwura firi akwantuom ba, wosrɛ no a ɔnkɔ kame ntɔkwa no da. Yɛwura wotumi nnɛ nkɔ gyina nkɔ ɔkyina akyi nkɔ wukuada nkɔ yɛawada ɛne Kevin Taylor ne dwoma dɔma adwumabadu no nkura no, mokɔ kame ntɔkwa no da. Ɛna saa ayi Bawkuɔ no, kurom Bawku no, monto fence mfa ho, monto wɔ kɛseɛ mfa ho na monkagyi wɔ mu na wɔn agyi mi akyɛ, monkagyi wɔ mu na wɔn agyi mi akyɛ. Yɛwura Otumfoɔ mfa ne ho ma furafuru no ma bɛdidi n'atam o, daabi, yɛako ne ho ntɔkwa abrɛ. Yɛsrɛ no mma n'aso nkɔ si John Dramani Mama. Wosi yɛwura Otumfoɔ sɛ tutu firi akwantuom ba ɔnkɔ Bawku. Kevin Taylor didi Otumfoɔ atɛm no, ɔba ha na wo Mahama John wabɔ ne ho ban. Nti yɛsrɛ wo ara, Mahama John, kɔfa Kevin Taylor papa na ɔnkɔbɔ ɔnkɔka Bawku asɛm no. Yɛsrɛ wo, Mahama John, yɛsrɛ wo ara, wei deɛ yɛsrɛ wo, mɛfa ma Otumfoɔ hɔ. Yɛsrɛ wo ara, Mahama John, Kevin Taylor ne papa yɛ ɔhene, ɔno nso di mu. Yɛsrɛ wo, fa ne kɔ, fa ne kɔ Bawku na ɔnkɔ siesie Bawku asɛm no. Yɛsrɛ wo ara, mensi Otumfoɔ, Mahama John, yɛsrɛ wo ara, yɛda wo ase. John, yɛsrɛ wo ara, Bawku ntɔkwa no, Mahama John, kɔfa Kevin Taylor papa, ɔyɛ ɔhene, na ɔnkɔ Bawku na ɔnkɔka saa asɛm no. Yɛsrɛ wo, mɛnkɔ Otumfoɔ hɔ, Mahama John, yɛsrɛ wo ara, Mahama John, yɛsrɛ wo, mɛnkɔ Otumfoɔ hɔ, yɛsrɛ wo ara. Kevin Taylor papa yɛ ɔhene, bɔɔla so Kevin Taylor ne papa yɛ ɔhene. Yɛsrɛ wo, Mahama John, kɔfa Kevin Taylor papa no ɔnkɔ Bawku no nkɔ siesie saa asɛm no because the way ankwala Kevin.